In fact, I am not surprised. Sir, the wife of the late Asante Mampong hene, that Sebre or Sebonso, I want baby call, that Sebre Sebonso told you know yan baby call. I'm not surprised, sir, ma me or Wusi I'm sure some most of you know the nomination appear free Asante Mampong. Currently, the 51 years old Leslie in cancer. I know my nominating. Sir, Omube Pese Obedi Asante Mampong, and him as the new Asante Mampong hene. Now the reason why I'm saying so I'm not surprised is because of the profile. Hey, man, nako school, kasi school. And when it comes to computer, bronier fidi no friend computer no champion wa kwadirimu building softwares. Nimdia ya de ma computer ka che computer se to anamon we simple mini wa. Ebosi ya S.A.D we mame. Ana me pese mi si dran mu tise say Europe high CC ha. Ye hia se kwan ye say that buildings we ye say wa. Na ma Europe ye fe, America ye fe. Wo di instructions na ma computer na computer be design. Yen hwa asase so. Ehun nimde. Hey, wa ko hu suku papa. Waji the din. Leslie Cancer, the 51 years old nominated. The newly Asante Mampong. Wa ko hu suku waji the din. Europe and America. And I believe that is the main reason why the wife of the late Asante Mampong, that simply osebo so toss me, you know. Then he had since say any husband. And so I tried and hear Diana. This is the first time I met who said the name Ato Cambre. Any mammy. Later Asante Mampong hene. The yere Owusu Secretary. I Janet Owusu Secretary. Then he had but a Brian Yaji because of this nomination. I was some a free Eastern region ebalo. And yes, I'm Obiet me akobo pa. I would tell you, Sir Achim Kwabe hene Yenko Kumuno. Nipan was able to give an amount of 500 million to 50,000 Ghana cedis. To a yes, uncle for way. I know this so much would differ. Meaning the idea make us or GD, Jebedro. I was asking conformable says so much Timmy Kum Papa we are. A chimqua being here we are. Or the 500 million I can't be barber so on swam and I 1 billion. Because a Jumani 2. We are macho. Now Jumani 2, me and what a yen and say. Omukum Papano at a deba. Or him or my yin is so among fanning see a dear ewo a chimqua being. Omkum or him on that very day. Ah, deba no cost. But the craziest of it all, nipa na odi sika no command. So onko die wu. Kwan no di say sika no command. Me ntwa ho, me enko he kwan a eye Asante Mampong hina wanya no baby ko na yire. Na the esi general any a short video on a the nomination. Yeba na the academy na the esi ewo isi regional chimkwa be ne de nom enso aso. Ye besa trem enkra be 17 ewu arewu. Me ntwa ho mresisia. Surprise. Wonderful lady. Great woman. Let me see your man. And that day, yeah, mammy, and I just met this week. But so they start praying. Then I watch me, you can't to all man. I just shame and I say, what will pack my papa and the say, Jack, and pack. Your nan, I said, then you now will be shaming in an Bia, this year, Bia didn't Jack Swabber. And that day, and on one, as I saw, be on one Casanaba, the best men in the woman of mine. And you'll be asked what this show say, bones. Say, or no name, snap, or no Cassano of Facunas. Najumedia, and now say, bones or tossing you, a deal, or so about it was. It's a net day, and net joy, and then, yeah, Cassa or this year, who say, bones, and no Baba fan of the two. I bet what you knew my palace. It's in an animal when you're madame. Oh, say, yay, yay, yay. Tanaja Kumadu, yay, yeah, that was you, yeah, that was you, yeah, you. Oh, say, yay, yay, yay. Tanaja Kumadu, yay, yeah, that was you, yeah, that was you, yeah, you.
According to Ghana police, saying a report police for Edibetuda. Almost say a year crash be my mini report in information for many mutuso because in Kofodi and the Paboni for was nipa a who muko show more baby in case of CNTV and Jelu or more. I not what down so. Kofodi me a Bearmanum, your friend a Butiaqua set, if I'm right, the pronunciation. If I'm wrong, Monfan Chabi. Aha. Nana Equia Aso, that is Emilia, Sister Emilia, or none of that right. I will bunano. The buffalo for you Saturday na police watching. Oma Yana Mananko Kumo Hina. You do here, Yamami Emilia, Equia Aswa, were gay by Yan and Kunkum Achim, a year qua being. Why a shock? Confound me a new almost saying a year, my chill move from the beginning. Almost to say, Say Nipano Awoko kum a year Achim qua being in it to be born from Modin Kuma. Or man of 500 million out of the 500 million initial deposit. But what they didn't expect, and they said the network of people they were looking for so munko this abone. Na police ni fra. Police ni ba otimi infiltrating network no. Ebusua wo hwe no enyo ba keto ayentimi nyina ni moma because of the juma odima o mind take me for ni moma. Ne ho fe pa ye. Oni police ni ba ma bi. Do we crack ya oda say ya? No hwe oba say de osi gina so a eja wo se wo no okum nipa. To yin so sa so ne ye de ne nsa fa ne ti ho oh. Ohene ne metimi akum ne kura wa hu na se ene dada no asase ebo wura de ti ojo nsi wonya wodini a obetimi asa ye ne girlfriend so hu de akoye no edu okodi hu adanse akire we se oh wo mu aye pom so betimi akum ohini ya maye oba bi a mehia no ne krachi bi wo mu ye budifo papa ah beti yo mkase mu betimi aye adwuma ma ye sharp to mu di kan deposit 500 million ma wo mo not knowing said the network of people they were looking for no a police for enya intel to amabo awura. So luckily, the two people they were dealing with, no, they were police officers. Police officers. Inter police for no, I catch a year Butiaqua set our that lefty, a year Emilia, Sister Emilia, or that air writers. What did he do? Nipa ya mopesi a community, nipeti me in photo actually. And all these things that the police were asking was for vivid reasons, be to say investigative purposes. Said the bear that be a year when the chairman said, ye police for Mumma can't say and said, and Yamwa, Monyer. And any part of cry, a simon cocoon, so police for the said that was asked questions swinging. And no moon treat me bomb, what do you or in any picture? Actually, police for no, they didn't know they were dealing with the police. And the police wanted to ask, so okay, see any part of cocoon, almost I see cocoon or bedroom. I was there was a deba going on, but when him fear, who bet me a chair fear or Timo, and then go for the animal kika, crow, a coach police phone, baby or anything, the fear. As a bomia drink, see and community panel. A tears will to the stand say, or him, you know, say on the day of the day, but almost say, and confounding Cocomo him, almost hatch which police for say, hey, please, Mudu, wow, him, I know my you know, no problem when you're fast. Munkumon, so now some multimity saboni when me do, am I? 500 million akado. Yam fan ko bebia. To prove to you, say, you bet you am kaniti. Initial deposit of 500 million ended that way. Finally, after they realized, say police for anomony or more humanity, they just uncle for me or more the police custody. We know what I say, Eastern region, as and some any age. When in summer, from Eastern region, they say could be a timia dani. I was ya both to be a dani. Aman Krabe 70. Omokra ato elgebo. Be more rem. Ni enkotie that details no enso emra CCA. No mo kopie ye na so mo san wachi asako eye dubuni a nso wo krachi west wa no na ekoba se bonto a mo eteso nipa ne doso na se wiemu nsakire na se die nso no susu eguguo ni nti no omo ensusu se bibi sampo kura betumi akoso a bonto no ekọ no etese amanfo etimu a aye mani nti no ahode no na akwese tiatia amanframa so efa nam so nti bonto no ebutu ye na ebutu ye ne die nyamyen ni kureni nipa beye aduo no mugu eye esuo no
ɛyɛ from nsuo anase oti nsuo num emu gu mu apɛ ɛyɛ nadmɔfoɔ ne mpanyinfoɔ yɛ deɛ ɔmbɛtumi bia ɛnminim hɔ no deɛ nipa mako ɛnan na ɛkyɛ mu etumi eyi wɔ mu a ne nyinaa nkɛmfoa no emu edu nsia deɛ kyɛ ɔmo ɛyɛ bia a ɛkyɛ ɔmo tumi eyi mu edu edum na emu dunum na ɔmo yi wɔ mu no kyɛ ɔmo nyinaa atoa nananom ɛwɔ nsia do ama no gu so abe kasa na ɛnam so ɛma nipa ɛma baako mmiɛnsa deɛ ɔmo de wɔn akɔpiem ɛwɔ ɛyɛ Critical Government Hospital ɛyɛ mɔkyere esan sɛ mɔkyere hɔ no ɛnhyɛ daa ɛnso ɛne nti emu edu emienu nso so deɛ wɔde wɔn akɔpiem ɛwɔ rural government hospital mɔkyere a ɔmo nyinaa ewu nipa baako a ɛkyɛ sɛ ɔmo ɛyɛ sɛ ɔmo hyehyɛ na ɛno deɛ ɔmo ehu no ɛnɛ nyame nkyɛ deɛ ɛnsa atumi aso ne mu ama ɔmo nso so ɔmo de no akɔhyɛ ɛyɛ mɔkyere anase emukurayɛ ɛnam so ama seisei ɛyɛ krakye nansi mu commission ɛyɛ owura Prosper K1ng n'ani abere sɛ korodom ɛkyɛ sɛ ɔde asirisidie ɛto ankorankora nyinaa ne titiriw ɛyɛ philanthropist ne obi a ɔka bia na ɛyɛ bie anasɛ ɔbɛm sɛ mpo sɛ kɔba sɛ ɛyɛ passengers ne ɛtena kodoɔ no mu a ɛbɛ hia sɛ ɔmo betumi anya life jacket bi na ɔmo atumi ahyɛ nanso ɛyɛ life jacket no mbokura na ɔmo wɔ no obi mbokura deɛ ɔbɛka sɛ obi ahyɛ ama mu mfifire ne ho nkɔ ne bɛnti ɔno deɛ ɔntumi nhyɛ ma obi mfifire ɛmɛbɔn no ho ɛnam so ama sɛ kɔso na mpo sɛ ɔbɛkɔ ketekrakye a wootwa nsuo ofiri ketekrakye a wootwa nsuo na sɛ ketekrakye deɛ nsuo atwa hɔ sɛ ɔwotumi apue mu akɔyɛ kwame kurom ne yɛgyi ne gyegyegyeti hɔ nyinaa ɛno so nsuo so na ɔbɛfa na sɛ wo bampo kura so dambae so ɛno so nsuo na ɔbɛfa nsa bawaba ɛyɛ regional capital ɛne nti na akɔhia sɛ ɛyɛ MC owura monyamfoɔ Prosper ado wɔde ade sɛbie etugye nti sɛ awerɛ hosɛm a na wɔtwe yɛ wieyɛ esi ɛwɔ ketekrakye ɛho amanebɔ na yo na nanto na nawel mede ɛho amanebɔ ɛma ɛyɛ UTV ahwɛfoɔ nyinaa na nka me bom modin bia sɛ nka me connect ɛyɛ MC sɛdeɛ ɛbɛyɛ anka obetumi akyerɛ mu na mpo na werɛ hosɛm ɛne na kosɛm a wɔfam nanso sɛ anɔpɛ yi amanfoɔ bebree ne gu ne nkyɛn ɔmo so frɛfrɛ no a kyɛ sɛ ɔno nso so akɔ adibio nka ɛnha adwen a yɛnhwɛ na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi ne ɔnwanyamfoɔ Prosper ado so ato ahoma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obetumi akyerɛ mu ama ɔman mpanyinfoɔ ne obi ahunu deɛ ɛkɔ so mprempren ɛwɔ ketekrakye ekurodua mu ha. Yo nana yate enti in all no nipa sɛn na free mu sei wɔkyerɛ mu a nipa mako edu nsia nipa edu nsia 16 nipa 16 a nkwadaa nyinaa soso ɛwɔ mu sɛ wo kɔ ayie ufiri akurase kɔ ayie a ontimi nya wo ma ɛwɔ fie sɛdeɛ tibia bia nkwadaa no ebedi wachi ɛne ho nkɔnba enti nkwadaa keka ɛka ho na sisi ɔmo nyinaa atoa nanam wɔ sɛ so sisi e bi ɔmatimi ayi nipa ne nyinaa afiri nsuo ne sisi de nipa du nsia ɔmo gu nsuo no mu nyinaa ɔmo ayi ɔmo afiri nsuo no mu a nemom ɔmo atoa nanam ɛwɔ nsuo do a ɔmo ayi funua sɛdeɛ na wo kan de asɛsɛ nka ɔmo hyɛ life jacket ne bia ke bia kɛbɛ boa ɛne deɛ life jacket ne deɛ sɛ nka ɔmo hyɛ bi dia ntinka enkoba ne saa de biara da na kamea sɛ nsuo ahodo a ɛda ɛyɛ otimantem ha nyinaa sɛ mpo wodi firi ɛyɛ dambae etwa akɔ krakye anasa ɔde kɔ krakye ntwumunu ani nyinaa ebie ni hɔ a life jacket egom gise ɛyɛ pantu nankasa ɛyɛ kɛseɛ nankasa na ndie ɔmo life jacket ase bibi ni a ɔmo etumi anu mpokura ɔmo wɔ ɛyɛ boat nketewa so wɔ nkyɛn a etumi ɛgye amanfo efiri saa ɛyɛ atorench ndi atisi mu enti na kyerɛ deɛ akɔba sɛ no na kyerɛ ɛkɔba sɛnkan ɛyɛ life jacket ewu mu a nka saa awerɛhosɛm a wo ya yɛ atisi nipa mako edunsia afɛmu atɔ nananom wɔ nsia di nyinaa nka nkɔba ne saa na sɛ nipa aduonu ana na ɔmo akudo no nso baako kura no ana ɔhyɛ life jacket ne bi bi ɛne ɛnan ne deɛ yɛdan no ɔmo ni masudware nti na ɔmo tumi dware free mu no ana bi ɛnan ne deɛ kyɛ sɛ amanfoɔ a kyɛ sɛ ɔmo wɔ hɔ no na ɔmo to
wɔn ntɛm a kyerɛ sɛ wɔn tumi eyiyi wɔn a na ebi nso so deɛ otumi buru kakra nanso ɛburo no bokura ankwankosi aga kyerɛ sɛ ɛhɔ no kyerɛ sɛ ɛyɛ ayɛ ntamanfo hunu sɛ ade no ɛmema a ɛyɛ yi no ebinom nso kɔboa nti nipa nan na kyerɛ sɛ wɔn tumi survive yɛ wɔn tumi eyi wɔn a wɔn aka deɛ wɔn ahu wɔn a kyerɛ sɛ wɔn hu wɔn no na kyerɛ sɛ wɔn anum nsu yɛ ahyɛ wɔn afuma ama ɛsɛ wɔn afɛm atoa nananom ɛwɔ nsuo do. ɛso wei ɛne nsɛm a K1ng edi ahini wokɔ pie mu Asante Mampong a wawa hunu nomination a abɛtɔ ɛyɛ dwa bɛ K1ng mɛsrɛ sɛ de bɛyɛ a inconveniences bebree ɛnsi no nti fatu team sɛ Asante ni nya approval hwee fatu team and final verdict will only come from him sɛ ɔgye Leslie cancer tumor then finally obetumi aba abɛdane Asante Mampong no bɛde onya gye ne ntomu a mɛsrɛ sɛ mu nso so hyper situations sɛ de bɛyɛ whatever verdict that comes out it won't be at the end of the day say youth group of people will go to TikTok to insult the verdict from Malaysia. I'm not saying say otumfo nyiri ntum but yenim de na idwene wono nananom kasa kyerɛ no ho hu no ɔte a ɛno ɛne ne nimdeɛ ne ne nyansa da ne tim no ka bom na ɔde atu ana monti munya amɔkyerɛ ne yɛntwɛn so otumfo de nsɛm bi bɛba bɛtu but looking at his profile Leslie cancer the 51 years old nominated newly Asante Mampong hene no deɛ very beautiful but yinja bibia ɛnhyɛ ɛyɛ otumfo Samson akyem kwa be na hwɛ wosɛm a ɛfi hɔ ba a yɛde ato dwa ɛne sɛ nkɔfoɔ mienu yi a mo da wo screen shi wɔn si nya wɔn na omo nkokum akyem kwa be ɛnso ne nobody in case of any update nya kini bɛsɛ hyia on our next video K1ng oh boy Juma we did the Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic so you see commentary no news in the bar so you see commentary for home we so good keep on going and the style also the ebema other tribe aflo uni sorted India temni that's how bekano it's so painful I know shit I don't know say I commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and maybe I will strength free there but it's all good oh yeah the K1ng modern K1ng will try